nso a na obi ayɛ no bɔne bi nso ɛ? Mɛto dwom na mada Obi ayɛ no bɔne n'ase. bi a, ɔmfa ne Nea pie ne Awurade bɛdi ayɛ sie ma me de ne me kɔ ekuro Nea mu. Awurade ayɛ me ya. Mɛto dwom na mada n'ase. Ma. Awurade meda wo ase oo. Meda obi biara ase. M'afebɔɔ ma. Meda asɛm a mɛka kyerɛ wo. Nyankopɔn nhyɛ wo biribiara nnɛ wama wo. Amen. Ɛnam wo so. Maame kasa. Ɛnam wo so na mahu me ba yi. Ma manante abrɛ. Gye sɛ mante mpaebɔ biara na mekɔ. Gye sɛ mante mpaebɔ. Mpaebɔ bi a mekɔɛ mmere bi. Ɔsɛ ɔbɛgye mogya na mesɛ Awurade wobɛgye mogya. Menya mogya no wɔ he? Ɛna mema no 1000 na mede no kɔɛ. Mankɔ bio. Obi nso ameda ma yɛnkɔ baabi mekɔ yɛfrɛ no sɛ Latɛ. Asa kɔ. Amaria meba. Yɛse obi wɔ ahoma no so ne me wɔ nkɔmmɔ. Hello. Hello, Maame Frimpong, Pastor, good morning. Good morning, Maame Frimpong Mani, ɔbaa pa yɛfrɛ wo sɛn? Mepatɔ, yɛfrɛ me Mary, mekasa firi Accra. Okay, producer sɛ wo ne yɛ wɔ nkɔmmɔ. Mepatɔ, mpatɔ me wɔ nnwom bi da m'akoma so sɛ wobɛma me akonnwa mpɛ sɛ meto ma wo sɛ. Ɔbaa pa yɛtie o, to ma yɛ. Patɔ yɛ mdase. Yɛnya agyenkwa bi ɛwɔ ɔman Ghana mu o. Yɛnya ɔdemafo bi ɛwɔ ɔman Ghana mu o. Mɛyɛ dɛ aka m'asɛm a na mɛyɛ dɛ nso adi m'asɛm o. Maame Frimpong ma e ka m'asɛm ma me. Mesi mɛyɛ dɛ di m'asɛm a na mɛyɛ dɛ nso aka m'asɛm o. Maame Frimpong ma e ka m'asɛm ma me. Lawson FM, Ɛno nti agyenkwa yɛ yɛnyɛ wɔsɔ mama yɛ o. Maame Frimpong ma e Nyame nhyira wo. Sɛ nyɛ wanka mɛyɛ dɛ aka m'asɛm. Ah, na mɛyɛ dɛ nso adi m'asɛm o. Maame Frimpong ma e ka m'asɛm ma me. Maame di ase efie bie mu wɔ asɛm nti. Ɛna yɛ mo ka m'asɛm ma me o. Nyame nhyira mo ne dwuma pa mo yɛ yi. Ɔnhyɛ mo so o. Na yɛbɛyɛ dɛ aka yɛasɛm. Yɛ yɛne da so aka. Yɛbɛyɛ dɛ nso adi yɛasɛm o. Maame Frimpong ma e di m'asɛm ma me. Pakyɛ Nyame nhyira wo. Ɔbaa pa, Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ma me. Why? Amen. Meda ase bebree. Ma. Lawson Nti yɛkɔhu akwaraa no wɔ yi. Dabi mewɔ fie, ɛyɛ fie da na mepie. Mepie me ne baabi a merekɔ. Ɛna mete sɛ call baeɛ. Na me so na ɔbɛfrɛ me me de menni sika o. Na me so ma memfrɛ. Ɛna mefrɛɛ. Ɛna mekyia no, ɔno nso kyia me no so. Ma number ɔba bi akwadaa bi abɛdi yɛn nsam wɔ ha se ɔde number no maa yɛn. Yɛfrɛ nso so a ɛnkɔ. Na saa time no nso na menni phone ampa. Nso ɛfrɛ a number no nkɔ. Nti ɔwɔ hɔ a na ɔka sɛ ah akwadaa yi ma me number. Ma memfrɛ hwɛ sɛ maame no yɛbɛnya ne maame a. Ɛna me so oo ɛyɛ me a ɛna ɔsɛ ah wo voice ma mpo ne wo ba no mpo no sɛ o na mese saa. Sɛ ɔno na ɔde number no ama mo nko ara deɛ a ɛbɛyɛ ɔno a. Na ɔsɛ ne me nsa ne ne picture me nsa du hɔ. Na mewɔ ne picture me phone so. Mahwɛ picture no na mehu na me so ɛnyɛ hwee. Ɛna me sa mewɔ baako bi wɔ dɛm nso ɛno nso mehu na me so Nyame bɛyɛ. Nti ma na ɔmo sɛ ɔmo firifiri he? Ɔmo frɛ fi Kumasi ayi ase. Aberɛ a mote Nkran. Wo ba yi na ade no aba Kumasi da? Onim Kumasi. Ne din no kae me biom. Zara. Zara, ɛte sɛn? Bɛn afidie no ma me. Ɛte sɛn? Wokɔɔ he? Bue w'ano kasa, wokɔɔ he? Wobɛyɛ dɛn wɔ Kumasi? Nti adɛn na wogya wo maame awerɛhoɔ saa? Deɛn bɔne nko ara na akora wo ne wo maame te wɔde ayɛ wo a wobɛtu wobɛforo kaa afiri Accra tɔnn w'ano ne Kumase? Deɛn ntia? Deɛn ntia? Ɛnyɛ hwee. Deɛn ntia? Pakyɛ ɛnyɛ hwee. Hwɛ ne hwene ne n'ano asɛ state and explain. Dendendendendenden. Wama wo maame adi awerɛhoɔ over a year. Last year na ɔde case yi baeɛ. Kumase fa na na wɔ? Feyiase. Feyiase. Wobaa bɛrima nkyɛn anaa? Pakyɛ daabi. Wobɛtena wan nkyɛn? Bɛtena maame. Bɛn afidie no? Bɛ fa w'ano bɛn mic no. Pakyɛ bɛtena maame bi nkyɛn. Ah! Deɛn adeɛ na na wo maame de yɛ wo? Pakyɛ ɔnyɛ me hwee. Zara, na wo maame teetee wo anaa? Pakyɛ daabi. Enti adɛn na wotumi tu firi wo maame nkyɛn ba Kumase, Feyi ase, bɛtena maame bi nkyɛn na wohia biribi na wo maame amfa ama wo? Pakyɛ daabi. Nti wobɛtena maame no nkyɛn sɛ dɛn? Na woyɛ dɛn wɔ maame no nkyɛn? Pakyɛ na menyɛ hwee. Woanya mfie sɛn? 18. 18 years na kyerɛ sɛ wofiri wo maame nkyɛn na wɔ 17 atumi abɛtena baabi wokɔ na wɔ maame namba nka wofiri fie koraa no frɛ wo maame ka kyerɛ ne sɛ me deɛ meekɔ batatuo enti mahwe mu me ho ɔden sɛ akwaban bɔne bi antoo me na nka mma n'akoma ntɔ ne yam Maame wokɔ tena ne nkyɛn ɔse na wɔ 3 years. Zara adɛn na ama maame no ne hahini potɔ ne ho saa? Adɛn ntia? Deɛ bɔne na ɔde yɛ o. Nti maame no a ɔbɛtena ne nkyɛn wɔ fɛ yi ase no wammisa wo sɛ w'abusuafoɔ wɔ he? Ka gu adeɛ no mu na aka dɛn? Ɛna aka dɛn? Ka gu adeɛ no mu w'abusuafoɔ awu. Oh my goodness. Zara, biribi wɔ hɔ na wontumi nka nkyerɛ me ana? Ebia na mma teetee wo. Enti ne me nni nkɔmmɔ. Deɛ na ɔde ɔtumi kɔtwa ntorɔ kyerɛ maame no sɛ w'abusuafoɔ nyi kyerɛ sɛ abusuafoɔ no from head to toe wɔn nyinaa yɛ funeral obiara awu. Ade ntia? Deɛ nti na akɔtwa saa ntorɔ no? Akyɛ nyɛ hwee. Wotoo maame kyɛ na ayɛ dɛn? Na wokɔ sukuu anaa wosua adwuma? Mekɔ sukuu. Nti sɛ woyɛ dɛn? Wokɔ sukuu no? Bue w'ano kasa. Wokɔ sukuu no? Akyɛrɛ Woyɛ dɛn? Pam adeɛ. Wopam adeɛ. Kyerɛ sɛ wosua adwuma. Wokaa sɛ wobɛsua adwuma na wo maame amfa wo anto adwuma mu. Akyɛ manka. Mma mpakyɛ wobaeɛ woakɔ akɔhyia maame na ɔne no kɔtena wo fie yi ase no. Mekɔ mekɔdaa hɔ. Deɛn na maame no ka kyerɛ wo? Maame no ka maame no sɛ ne ba na ehuu no. Sɛ ɔnenam. Ɔnenam. Nti ɔnenam saa na ɔsɛ akwadaa ɛna ɔfaa no nti ɔfaa no pɛ na ɔyare. Na kɔ hospital. Nti ɔfrɛ no maame sɛ maame de akwadaa brɛ o ɛna ɔsɛ sɛ me ne sika me de bɛhwɛ akwadaa. Nti ɔmo de no kɔma wɔ sista bi. Nti ne sista no na de no to adwuma mu. Nti ɔno nso bɛwareeɛ. Ɛna nso mmarima nko ara na ɛwɔ fie hɔ nti no, ɔntumi ngyae akwadaa no. Ɛna ɔde akwadaa no san yɛɛ dɛ, ɔsan baa maame no hɔ. Ɛhɔ na wɔpɛ adwuma bi maa no, ɔyɛ adwuma kakra kakra. Ei, ɛyɛ serious o. Maame no deɛ meka sɛ me blame no kɛse a ɛnyɛ yie but sɛ wowɔ hɔ na obi ba na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ me maame awu, me papa awu, mebɛtena wo nkyɛn a, asɛm nto nipa a, wonhu sɛ ɔyɛ ɔda dɔm mu o, but asɛm to na ɛna ahu. Nti obi ba saa a, yɛ maame ne yɛ papa no, mo report ma police. Wɔn de no akɔ police station. Wɔn de no ma police. Ɛna police foɔ sɛ wɔn ne no nkɔtena na wɔn hwehwɛ ne. N'abusuafoɔ. Ma wo ne wo bɛyɛ di nkɔmɔ paa. Ɔyɛ akwadaa bi a. Ɔmpɛ kasa bebree. Nti wobisa no asɛm a na wayɛ Ɔnka. dinn. Because mepɛ sɛ mehu problem. Anɔpa me ne no adi nkɔmmɔ paa. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno deɛ ɔrefiri fie no wɔnnim adekodeɛ a ɛde no firi fie. Zara, bɛn wei no, sɛ ɔkae sɛ ɔka biribi saa? Wo se wonnim dɛn? Mennim adekode a ɛde me pue firi fie. Wonnim adekode a ɛde wo pue firi fie. Na wonya sika wɔ hefa na ɛfaa kaa baa Kumasi? Ɛɛ, mefaa maame fon no. Wofaa maame fon ɛna ayii sika a ɛwɔ so? Daabi, metɔn saa fon no. Wotɔn fon no? Ei! Zara! Ɛnna na biribi repiapia no, biribi repiapia no. Woafrɛ n'abusuafoɔ, wo nua mo aka akyerɛ wɔn sɛ moahu no? Seesei no, mafrɛ ne papa, mafrɛ ne papa, mo ne papa akasa. Ɛna ɔba sɛ memfa no mbra. Okay, ɛwɔ sɛ wode no kɔ ma, nyɛ saa a, deɛ ɛbɛsan asi akyire no, huh, w'aso bɛyɛ hye. Akora a wahu nyansa sɛ mentam me maame fon ntɔn mfa mfa kaa nkɔ Kumase. Na wobɛduru Kumase koraa, woduru Kejetia a, woyɛ dɛn na ehuu Feyi ase kaa, foro kaa kɔɔ Feyi ase? Menantee. Kasa gu adeɛ no mu. Pakyɛ menantee. Wonante firii Kejetia ɛna ɛkɔɔ Feyi ase. W'asɛm no nsisi so mma me. Zara! Ensisi so o, na wonim obi wɔ fɛ yi ase hɔ? Nti woyɛ dɛn na ehuu kwan sɛ menante a ɛha yɛ fɛ yi ase? Woyɛ dɛn na ehuu kwan? Me menante kɔ na menim hɔ. Bue w'ano kasa. Me na me me na menante nante me na. Nti wo nenam aa. Eti wo deɛ how many days na ɛkɔɔ fɛ yi ase? De na mebɛduruiɛ na ɛyɛ ahomakye nti no, saa ahomakye menanteeɛ ansa na maduru Ophelia ɛna metena hɔ nti sɛ na mennim sɛ hɔnom yɛ Ophelia. Ophelia ne yɛn? Ɛno nso wɔ Feyiase kwan no so anaa he? Ɛno nso wɔ Feyiase kwan no so. Ɛna yɛfrɛ kuro no sɛ Ophelia. Saa na me yɛfrɛ hɔ no, ɛno na meteɛ. Ɛda wate kuro yi din da? Feyiase Ophelia. Mentee din no da. Enti woduru ɛyi Feyiase Ophelia ɛna atoa so ara kɔɔ Feyiase. Mantoa so, meda eyi container bi anim ɛna sister no ɔbaeɛ na ɔbisaa me. Ah, yɛse ɛyi Feyiase baabi de Ophelia ampa. Mm, kasa metie o. Na meduu store mu ɛna metena metena hɔ ɛna me medaeɛ ɛna ɛɛ sister no nso ɔno nso adepam ɔmo pam ade wɔ hɔ nti ohuu me na ɔfrɛɛ me sɛ memmɛpra hɔ me nso na malaria akye me. Malaria akye wo. Ntontom a wada mu wowɔ dan o, wo maame fie wɔ hɔ, problem biara nsi wo se maforo car, mennim deɛ na ɛpiapia me from Accra To Kumasi to Ophelia to Feyiase Ei Zara Mma sese wo business no nso te sɛn? Business no te sɛn ma? Ɛkɔ so so sɛ nam no so nti no mfa sika nto na. Wode nam saa na ano sɛ yɛma wo sika sɛ nka fa kɔfa nneɛma kakra. Nso still seesei na yɛahu no no deɛ ma yɛbɛhwɛ no ayɛ stable nti ɛnɛ mɛma wo 2000 bosome no baabi a adu gye sɛ MTN bosea na mɛgye mɛma wo 2000 na wode akɔfa nneɛma no bi na watɔn wate. Meda wo ase. Amen. Nyame yɛ wo kɛseɛ ma me. Nyankopɔn to wo nkoa mu. Wɔn a abadwafoɔ no nyinaa. Papa a wabue adwuma wɔ ese no, obue adwuma mu yɛ hiafoɔ. Ɛnɛ ɛnɛ yɛ ne birthday to happy birthday nnwom ma Doctor Lawson happy birthday happy birthday to you oh Awurade Doctor Lawson happy birthday happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you Doctor Lawson may God bless you now. May God bless you now. May God bless Dr. Lawson. May God bless you now. Hip, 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 hip. Hooray. Mma gye so kɛse. Hip, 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 hip. Hooray. Nti ɛnɛ yɛ Dr. Lawson a woda yɛ ma no. Nyankopɔn to wo nkwa mu. Amen. Ɛma wo kwan tenten. Awurade nhyira w'asefoɔ no nyinaa bi A up to Z. Amen. Nyankopɔn nhyira mo. Amen. Wo mma no mo nyɛ di kɛse na mo to wɔn ka yɛ kyirikyirikyiri yɛbɔ wɔn deɛ na amanfoɔ gyina gyina sɛ ee hwan ba nie. Hwan ba nie. Mo a mo a mo so moyɛ mo agya adwuma no, Nyankopɔn nka mo ho. Amen. Ɛma mo kwan tenten. Amen. Nti ma yɛbɛma wasan starte w'adwuma no wate. Nti mɛma wo 2000 wei deɛ me a me bɔtɔ mu. Ae mɛma wo 2000 Ghana cedis na wode akɔ akɔtoa so na watɔn wai. Amen. Nyame nhyira ɔsefoɔ no nyinaa ma me. Amen. Yɛfo wɔwo no Nyame nhyira no. Amen. Wɔwo ama amansan no nyinaa wawo mu ama no nkoa. Amen. Menim no. Baabi a ɔwɔ bia Nyame nhyira no. Wo papa nso so ɔno na ɔyɛ adwuma sɛ na ɔba asase so. Nyame nhyira no. Ɛma no kwan tete. Masefoɔ no nyinaa Nyame nhyira wɔn. Adeɛ a ɛba bɛto mo wiase bɛpare mo. Obi a ɔdi mo ani ɛde akyɛ adwuma a moyɛ no Awurade ma n'ani mfira. Sɛ ɔkɔ baabi akɔdi mo bɔne a Nyankopɔn ma ne nan mbubu. Ɛma n'ani mfira nka faako no nka no sɛ ah nka mekɔ akɔ ɛsɛ sɛ adeɛ se ɛna ɛsiiɛ ansa Nyankopɔn yɛ dɛn ɔmfa ne bɔne nkyɛ no. Awurade meda wo ase. Amen ma nti ma yɛmfa wo nsi na yɛntoa so. Abranteɛ bi se yɛanka ne case ama no a ɛno ɔbɛnom aduru awu. Momfa abranteɛ no mɛtena ase ma me na yɛnkɔ yɛn anim. Ma Lydia. Maame, Nyame na yɛda no ase. Nokwasɛm ni, yɛn maame ɔbaeɛ na ɛyɛ su, ɔsu maa yɛn nyinaa yɛ su bi, ɛsiane sɛ akwadaa no wayera. Na yɛame Nyame na yɛda no ase sɛ nnɛ yɛahu Zara nnɛ. Na maame wohu sɛ ɛnɛ nkwadaa no aba no wohu adwene koraa a na wɔn dwene. Ɛkyɛ sɛ sɛ hwan na ɔne ne di nkɔmmɔ o sɛ deɛ ni o sɛ me a mete wei mepɛ sɛ mekɔ Kumase sɛ ɔte Kumase nka o sɛ deɛ ni o ɛna wɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛfa ne maame phone na ɔno ankasa atu kwan aba Kumase. Ɛkyɛ sɛ Nyame na adi akwadaa yi ho afofie. Ɛnyɛ saa a, wofiri Nkran yɛ a woreba a waba aba abɛsi, so ɔsii he na ɔbɛduru Ofili o, so ɔfiri he na ɔbɛsiiɛ o, sɛ Nyame ammoa a, nka akwadaa yi yɛnhu no. Nka obi faa no koraa kɔkɔyɛɛ no biribi a, nka yɛnhu n'akyiri akwan. Ɛno nti yɛda Nyame ase na yɛmfa nyɛ afotuo mfa mma yɛn mma mmaayaa no. Hɛ, ewiase ne abrabɔ no, ɛnyɛ easy saa o. Ɛnyɛ easy koraa sɛ wote wo maame nkyɛn, wonni bɛ, wowɔ baabi da. Afei deɛ kiosk anim na waba abɛda. Ɛna afei school a wokɔ nso so woagyae. Ma Maame. n'ano na ɛwɔ sɛ metua bill bi. Afei mete hɔ a mese wei meyɛ akoraa. Wo Me papa papa na ɛduru tua. Christmas a na wata me na wakɔtɔ buronya atare Tie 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 na tie watɔ tie. mpaboa Ɛno na ara watɔ no. ayeforɔ socks Wo deɛ na ɔkaa watɔ sɛ ɛkyɛ bi a tenten apampam ne bi no. kurukuruwa yi na ɔde ama me. Me deɛ meda sɛ buronya aba na manya akokɔ ne mmoa Wanya adi akokɔ ara adie. aweɛ. Simple. Bɛn ne kyɛ sɛ bills ne ɛka Ah. bebree afei na Ah, nnwom wei ɛbaa na na bɛsɛ wodwane. meyɛ abɔfra no a yɛtɔ ma me die no Ae, ae, na na me ho wo pere me sɛ sɛ mɛyɛ pani yɛ- ntɛm yɛgu papa o aduane so a na na me ɛyɛ akɔnnɔ. ankasa madi me ho nsuo nso ɛnɛ woyɛ aduane koraa nam ntumi nwe Wontumi nwe. ntumi Ate? nwe Enti akwadaa, yɛntena yɛn maame ne yɛn papa nom nkyɛn. Sɛ sɛbe wɔn ankasa mpam wo a, mɛmpam wo ho. Esiane sɛ wiase no a ɛda hɔ no, ɛnna hɔ kwa. Nyame ne yɛda no ase sɛ ɔnam Amen. afisɛm so Yo. ama ɛnnɛ yɛahunu yɛn bɛ yi. Elder. Eh, Maame Frimpong, deɛ yɛbɛka ne sɛ yɛda Nyame ase. Baabi a akwadaa yi kɔduruiɛ a ne nkwa kura no no, ɛdi adanseɛ sɛ Awurade ayɛ no adom, na waboa nso. Maame yi ba a ɔbaa ha yi nso ka ho na ama mmuaeɛ pa aba. Na esu deɛ, maame deɛ ɔyɛ adeɛ. Ah, ɔnim sɛdeɛ yɛsi su. Ɛna nisuo no nso, menim sɛ waboa ano agu hɔ o. Ɛworɔ ne wora Ɛhwie wora saa. wora wora wora. Ahaa. Na wohu sɛ nnipa nso nsu kwa. Nnipa su a, ɛyɛ nneɛma mmienu. Ada sɛ awerɛhoɔ no kɔ n'anim, anaasɛ anigyeɛ bi na ahyɛ n'akoma. Ɛno na ɛma saa su no ba. Na wahyira yɛn ama ɛka adwuma wura. Nokorɛ ni, wayɛ adeɛ. Nnipa a ɛwɔ nkaeɛ saa nso, ɛyɛ a na m'ani gye wɔn ho. Wohu sɛ deɛ ɔyɛ ma maame yi nyinaa, ɛyɛ no fɛ, ɛsɔ n'ani. Ɛɛ, deɛ yɛka ne sɛ, Awurade nkɔ so nyɛ n'adom saa, na afotuo nso nkɔma yɛn mmabunu no. Ɛɛ, ewiase ɔho, yɛse sɛ wonam hɔ na wo no wode, wo, mɛka sɛ wodi wo ho so a, wonim sɛ dabrɛ woyɛ ɔdehyeɛ o. Wonim sɛ deɛ wopɛ biara wobɛtumi ayɛ. Nanso, Sɛnea esi a wodwene ho sɛ kane ne yɛtɔ ɛyi ɛfɛ nsɛ yi ɛɛ buronya kyɛ ne yɛtɔ ataare ne yɛtɔ biribi ama wei wɔn sɛ nti nkwadaa no wɔ su bi a onim sɛ dabrɛ ewiase no ano no mmabaa no baabi a wɔn aduru yɛ ɔso wɔn hwɛ yie na wɔn hu wɔn anam tutuo yie yɛda nyame ansa akwadaa yi obiara nkɔyɛ ne bɔne na yɛn nsa atumi aka no kakra a metumi aka no no manfrɛ meda ase aberanteɛ te sɛn Pacho Nyame adom. Yɛfrɛ wo sɛn? Pacho yɛfrɛ me Prosper Lambert. Prosper anɔpa yi deɛ na ɛde wo nam? Pacho anɔpa yi. Ei na wohyɛ aseɛ nkasa koraa na wahyɛ aseɛ su ɛne ɛnɛ ɛnɛ yɛ nnɛ ɛnɛ bɛyere sɛ mɛnta ɔne ɔsɛ yɛanka n'asɛm a ɔbɛnum aduru aku ne ho ɛne ama no sɛ ɔnka n'asɛm a adane ne suo yi o elder Prosper Twe w'akonnwa no bra w'anim. Twe akonnwa no bra w'anim ma me. Twe, twe. Pagya mu na twe akonnwa no bra w'anim. Na bɛn mic no. Deɛn ne su yi? Pakyɛ asɛm a wɔde ato me so no ma moanka bi amma me amba num aduru aku me so sika no a wɔde ato me so no so. Sika sɛn? Ɔse one billion. Na deɛn nko ara na. Mebaa wiase menhuu bi koraa da. Prosper deɛn na wayɛ a yɛde one billion ato wo tiri so? Ɔkyɛ meyɛ driver ni wɔ Asante Mɛntwe wo ti mfiri mic no ho, kasa gu mic no mu. Meyɛ driver ni wɔ Asante Mampɔn. Na last week Saturday no me meyɛ adwuma na anwummere ma lori a mekɔ adwira ana me Ei asɛm ni. Ei na skirmishes bɛn na ɛnɛ woyɛ kyerɛ me yi? Esu a wosu so koraa nisuo mma. Asɛm ni. Prosper, hyɛ wo ho den na kyerɛ w'asɛm no mu ma yɛnte w'ase. Why? Nti woyɛ driver ni, wo loadi kɔ Adwira. Me loadi Deɛ na kɔ ɛsi yɛ. Adwira. Me loadi me car no wɔ Asante Mampɔn no, ɛyɛɛ ma no a metu a mekɔ no, yɛduru Adwira no no maame bi sɛ ɔbɛsi wɔ NPP foɔ aborosan no ase. Ɛna megyinaeɛ, ɛna ɔse ne nneɛma wɔ car no mu. Ɛna mesi kɔ bie boot no na ɔgyinaa pragea. Ɛna ɔne pragea yi nneɛma no nyinaa guu car ayi pragea na wɔde kɔɔ fie. Nti metuu car no a mekɔduu station no, ɛna mese brɔ yɛaduru nti aha yɛ last stop menwura station hɔ because mesi mu a mɛtɛɛ ne me ho akɔ na adeɛ asa. Ana ɔse o, mensi mɛbie boot hɔ na ɔyɛ dɛ wɔnyi ne nneɛma no mese o, nneɛma biara nni boot hɔ bio maame no wɔn ayi nneɛma no nyinaa ne pragea no. Ɛna ɔse ɔbaeɛ na me load no a mabie boot no ɔde ne nneɛma bi bɛsii boot na mese me dɛ menhu nneɛma biara. Wo nso wonka nkyerɛ me sɛ wode nneɛma biara bɛsi boot. Membusaa wo nneɛma sika anaasɛ membusaa wo biribiara saa. Ana ɛbaa saa na ɛbɛɛ heiheihei a na me ne no tuu pra ayi kaa no na yɛkyesii pragea no nam hɔ yɛanhu. Ana medaa adwira hɔ na ɔno deɛ ɔkɔdaa fie. Ɔgyee me safoa sɛ ɔmma memfa kaa no nkɔ na mpanyinfoɔ baa mu hɔ sɛ me deɛ mendwane meyɛ adwuma wɔ adwira hɔ a. Ana agya ɔde me safoa maa no medaa kaa no mu. Ade kyeeɛ no Na meyɛ dɛ, mekɔ na me adee no a yɛreba no a na ɔne maame no redi nkɔmmɔ, ɔwɔ sɛ ɔkɔ afigyase ayie ahene ayie no. Ɛno nti na wankɔ adwa, ɔyɛ wɔn a wɔkɔfa bayerɛ wɔ kwan ho ba no bi. Nti ɛno na mekɔ ne nam yɛ ara so information center nyinaa manhu, ɛna mekɔɔ dwam hɔ, na ɛyɛ Sunday. Sunday dwadifoɔ no wɔkɔfa bayerɛ no ba na wɔayi, ɛne Monday wɔatɔn. Nti mekɔ busaeɛ a wɔn hu maa bɛtɔ wɔn ankyerɛ me ɛna mekɔ information center wura no ɔkɔ sɛ wɔn boa me na obi ayi nneɛma wɔ me kaa no mu a me mehu nneɛma nipa no nso gye me do ɛna ɔno nso yɛ announcement no so ɔse driver ni n'ani abere paa wo a wo a wayi nneɛma no ɔde tekyima bɔkyerɛ ɔbɛ bɛgya no n'abusuafoɔ ne ne n'ase nyinaa. Ɛno hwan na ɛkaa saa asɛm no? Pakyɛ information center wura no. Okay nti mo de asɛm no kɔ gyaa information center. Pakyɛ. Nti wɔyɛ announcement no na ɔkaa sɛ wo a wamfa nneɛma no amma sɛ wɔwɔ hɔ a ɔde wo gya bosom. Pakyɛ. Okay. Nti ɔkaa saa no andi ankyɛ 5 minutes no maame no pue baayɛ. Saa time no a ɔpue baeɛ no berɛ a na ne nneɛma yeraeɛ no yɛ dɛ ɛwɔ hɔ bi. Ɔpue baeɛ sɛ ne korɛ baako nneɛma no deɛ wɔreyi no ɔne pragea na ɛyiiɛ but ɔno kɔduru fie no a ɛanyɛ ne deɛ na ɔsan de nneɛma no maa pragea wura no sɛ ɔmfa mbrɛ me. Pragea no nso ɔmfa nneɛma biara mbrɛɛ me. Maame no nso mfa nneɛma no biara nsa bi a me nsa aka nneɛma. Ɛna mekɔɔ station kɔkyerɛ mu kyerɛɛ no, wɔn se yɛnkɔ police station. Ɛna yɛkɔɔ police station ɛkɔ kyerɛ mu a ne wɔn se yɛntwɛn ma CID no mbra. CID no baeɛ yɛkyerɛ mu no na wɔn so wɔn kyerɛ mu anum asɛm sɛ me deɛ menkɔ no me ho nni asɛm. Ne maame no na ɛsɛ sɛ ɔyɛ dɛ wɔkɔfɛ pragea wura no gye nneɛma no ba. Ɛna wɔn se menkɔ. Ɛna agya mekɔ mekɔɔeɛ no. Mekɔe na ade na ade kyee Monday no meyɛɛ m'adwuma, Tuesday meyɛɛ adwuma, Wednesday meyɛɛ adwuma na wɔfrɛ me sɛ sɛɛdini no frɛ me sɛ mmetua sɛ me mebaeɛ a ɔde me atum sɛ maame ayi boy no abɛyɛ case foforɔ atia me sɛ nneɛma no wɔ me hɔ because of maame no wɔn ne ho nni asɛm ɔyɛ baayerɛ hema yɛnka n'asɛm. Ɛna wɔde me tuu mu a mefrɛɛ me wife bɔɔ no amanneɛ a, ɔkɔɔ station kɔpɛɛ mpanyinfoɔ na wɔn baeɛ a wɔbɛ wɔbɛbeeli me. Ɔno koraa wɔn ɛrebeeli me koraa na ɔmpɛ sɛ ɔse wɔmma me bail. Mabɔ korɔ me nso memmɔɔ korɔ mennim korɔ no bɔ koraa. Ɛna me mehwɛɛ sɛ asɛm no adu dɛ mentumi nka no sɛ me mede reba sɛ osika no ɔse na ɛma ɔ Day no a ɔmo bail me a me pie no wɔsɛ ɔde 1 billion na ato me so. Hwan na ɛkaa sɛ ɔde 1 billion ato wo so? CID ni no. Ah na ɛsɛ ɛno yɛ bail conditions. Nti ɔde 1 billion nyabotrɛ bail condition sɛ wotumi miti a nti ɔsɛ ɔde sɛ 1 billion ɛna ato wo tiri so. Abranteɛ no a ne nneɛma ayera na ɔsɛ yɛ nneɛma bɛn a? Na ɔsɛ yɛ phones. Phones bɛn? Mobile phones, iPhones ne power bank box mmienu. Na ɔde nneɛma no resi car no mu no, wohu sɛ ɔde nneɛma resi car no mu? Paatwɔ daabi. Sɛ drivers mo loadi na obi de ne nneɛma resi mu a, mo charge no meboa? Paatwɔ ae. Eti adɛn na abranteɛ no ɔde nneɛma no resi wo car no mu no, woancharge no? Paatwɔ manhu sɛ ɔde nneɛma bi saa besi mu, wanka ankyerɛ me sɛ ne nneɛma ni koraa, manhu, deɛ mehu sɛ ɔse bra ne car no ayɛ ma ne yɛnkɔ. Na sɛ owiaa ne ho na ɛde nneɛma no sii mu. Paatwaan. Bayerɛ hemaa ne nneɛma no a ɔde sii mu no, wo chargee no? Paatwɔ daabi. Ɔno nso wode kyɛɛ no? Paatwaan. Okay, na sɛ wo deɛ wo loadi a wonnye sika? Anaasɛ sɛn? Paatwɔ megye na asɛ obiara na manhu ntam a wɔde wɔn nan bɛkɔ na adeɛ asa me deɛ na m'ani wɔ load no a me load no ho. Mm, nti w'adwene ankɔ nneɛma a wɔde Nti nyɛ sii sɛ mu? yɛkɔduru a wɔ sɛ wɔbɛsi no a mehu sɛ nneɛma wɔ Wɔn nneɛma dɔɔso wɔ boot saa Na deɛ a. abranteɛ no koraa no, woahu sɛ wo nneɛma a ɛyɛ valuables sei gu car boot na obi asi reyi ne nneɛma, na ɛwɔ sɛ nka ɔno nso si na ɔba bɛhwɛ, na wo woansi, wo deɛ ɔno no ayɛ mistake o. Bayerɛ hemaa a ɔwɔ area hɔ, e ɛyɛ hefa, kuro bɛn so? Pakyɛ Adwira. Nti Adwira Bayerɛ hemaa anaasɛ kuro foforɔ so Bayerɛ hemaa? Ɔsɛ Adwira. Yɛfrɛ no sɛn? Gyamfua. Nana Gyamfua, sɛ woafa wo nneɛma na sɛ ebia mistakenly obi nso nneɛma aba abɛfra mu a, ɛnyɛ station hɔ na asan de nneɛma no kɔ. Wose mede ama Pragea. Enti sɛ nka moanyɛ announcement a, nka mobɛda ahu sɛ nneɛma no ɛkɔdi ɔhemaa no hɔ. Nyɛ announcement no akyi na mohu sɛ nneɛma no akɔdi ɔhemaa no hɔ. Paakyan. Ɛdii sɛn ansa na moyɛ announcement no? Ade kyeeɛ no, Sunday no mekɔyɛɛ announcement no. Meyɛɛ no anapa, awia, anwummere. Kasa metie Meyɛɛ o. no anapa na awia na anwummere nyinaa. Kurom hɔ nyinaa announcement a ɛwɔ hɔ biara makɔ hɔ nyinaa akɔyɛ. Nti sɛ nka woanyɛ announcement a, nka Nana Ahemaa yi, nka ɔde nneɛma yi bɛba. Ɛna how would you even know sɛ nneɛma no a na ɛgu box no mu no, eh, sika no ɛduru 1 billion yɛ a wɔka yi, nka dei na Na wo hyehyɛ nneɛma koraa gu pragea mu Nana Ayema wei yɛ questions a ɛsɛ police ɛtumi bisa na ayɛ sure sɛ police na ɛka kyerɛ wo sɛ wɔyɛ ɔhema nti yɛnka n'asɛm. Paatwɔ ae. Woyɛ sure? Meyɛ sure paa. Wowɔ evidence adanseɛ wɔ hɔ? Paatwɔ ɛwɔ me phone so. Tam na Adanseɛ? paatwɔ Ɛyɛ ae. audio anaasɛ video? Ɛyɛ Ɛyɛ audio. audio. Producer monye audio bi a ɛwɔ hɔnom a ɛyɛ adanseɛ na yɛmfa ngu so na yɛntie sɛ ɛyɛ ampa a. Na manya ne nteɛ sɛ egya atɔ baabi. Eh, producer ɛyɛ henfa? Askwa. Ehem, asɛm o. Yɛse egya atɔ Askwa na Papa Dat ɛwɔ ahoma no so. Momfa nto so ɛ na yɛne no nni ho nkɔmmɔ. Eh, na ɛyɛ afisɛm but wei ɛyɛ emergency bi a aba a ɛsɛ yɛbɔ de wuram. Nti producer mowie a mommɛgye Ɛna ɛda TV no so no egya no ano ɔden egya wow papa dat ɛɛba ahoma no so na yɛne no adi nkɔmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ egya no asi asɔ tututututu wɔ TV no so no ɛnyɛ easy ɛdan no mfimfini baabi nti baabi korɔ no a egya no atɔ pɔtee no moma yɛnhwɛ ɛda wohu baabi korɔ. Egya baabi a nsu no fi no gas ne aha. Hello. Papa dat! MFK. Biribiara bɔkɔɔ deɛ? Adom, me dɔfo. Egya bi na ɛhye wɔ TV so bubububu, yɛse wo gyina he? Me dɔfo sisi a me ne wo kasa yi, me gyina Ahodwo borɔno a yɛfrɛ hɔ Atenga Junction. Wode w'ani kyerɛ te sɛ deɛ wokɔ sukuu bi na yɛfrɛ no Dam, eh, Hampte Dampton a, around hɔ ara na me gyina, me dɔfo. Bɔ yɛn nkɔmmɔ, ɛdeɛn na asie? Ɛm, anɔpa yi ara me ne wo kasa yi de, yɛretwam na yɛahu sɛ egya atɔ efie bi mu wɔ hɔ. Na MFK, deɛ ehu ya no sɛ o boys no wɔn wɔ no asase retutu wɔn nneɛma de firi hɔ. Sɛ wokɔ na wokɔhwɛ bea a egya no atɔ no ankasa no a, nipa no a ɛdan no yɛ ne dea no, ɔnni hɔ. Enti ɛyɛ roofing no so ana wɔn abu, wɔn abu roofing no na wɔn abu ceiling no na wɔn asi dan mu hɔ a wɔn pɛ sɛ look wɔn yi nneɛma no but egya no ano yɛ den enti ama obiara piapia firi dan mu a sisi yɛ deɛ deɛ wɔn hwɛ ne sɛ wɔn bɛbɔ egya no ho ban sɛnea ɛbɛyɛ a efie a ɛyɛ a ɛwɔ around ɛne rooms na ɔne wɔn hyɛɛ wei no ntumi ntrɛtrɛ nkɔ hɔ. Yɛkɔduruu hɔ no, sɛdeɛ ɛm. Nana Ayisi de too w'anim maa wo announce yɛ no, yɛasan afrɛ firefoɔ nso a wɔn nam kwan so ba. Nti sisiɛ deɛ ɛɛm yɛhwɛ sɛ ɛdan no ankasa na egya no atɔ mu ne deɛ wɔn emu nneɛma no deɛ yɛbɛtumi aka sɛ ɔnfa bi na mmom deɛ aka ne sɛ yɛbɛbɔ ho ban na ɛntumi ntrɛtrɛ ɛmfa nkɔ ɛ bea a atwa ho ahyia because nkyɛn hɔ koraa sukuufoɔ nkoraa nso ɛwɔ hɔ ɛyɛ sukuu bi nso wɔ ha. Papa dat mahu sɛ mmeranteɛ bi kita eh, water hose yi bi a asɛ wɔn bu nsuo, wɔn yɛ firefoɔ anaa? Dabi, wɔn yɛ wɔn a wɔn tete eh, eh, mantam hɔ no bi. Obi a try sɛ wɔn betumi asɔ gya no ano ansa na firefoɔ aba. Firefoɔ adispatche wɔn cars no bi a ɛreba, but me ne wo kasa yi deɛ nya mmerɛ. Mate nti ma yɛntwɛn firefoɔ, menim sɛ prɛmtoberɛ kaseɛ bɔ deɛ aka akyire biara no yɛbɛtoa so na Eh papa dad na wotwa mu akɔ ɛ na akɔtɔ wakye na brɛ yi si anaa. Mpakyɛ wo sɛ sɛ woyɛ adwuma wie a ɛwɔ sɛ wodidi nti wɔ sɛ mesiesie w'akyi nti ɛno megye biribi ketewa bi Nti wakye no ho adwuma na na wokɔyɛ na ade kɔ hyia yɛ yi. Asɛm o papa dad yɛda ase wae. Papa dad ne wakye. Ɔpɛ wakye o ɔpɛ wakye rough anɔpɛ sɛ ɔbɛkra akɔtɔ wakye na mo nyinaa mo wɔ ɔfis ɔpɛ wakye dodo meme wakye na ɔkɔtɔ ama ɔnyɛ nyɛ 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 abusua nti deɛ teɛ no no ɛyɛ atorenkyɛm yɛmmɔ mpaeɛ sɛ fire service ɛbɛduru hɔ nom ntɛntɛntɛntɛ because ɛgya no ano ɔden aberanteɛ wode recording no ama producer Mate nti sɛ wosi yɛde 1 billion ato tiri so. Momfrɛ Nana nto so ma me. Nana no sɛ yɛfrɛ ne sɛn? Gyamfua. Momfrɛ Nana Gyamfua nto so ma me because nsɛm yi nkɔmmerɛ nyina no ɛyɛ ɔnoa ɛne abranteɛ no a ne nneɛma ayera no na yɛmmisa no na nneɛma a ɔse ayera yi a ɔse 1 billion yi nti 1 billion nneɛma bɛkɔ ɔkaa no mu kaa no ɛdeɛn kaa? Ɛyɛ taxi. Taxi deɛ yi bia. Ɛyɛ Opel short boot. Opel short boot. Eti nneɛma 1 billion wohwɛ bɛkɔ ɔkaa ni. Mama Prosper asere ɛyɛ me nwanwa. Ewiase mo ma yɛ nni bɔne anidaho bɔne bi saa o. Wo ankasa wo nua na wobɛbu saa ɛka twitwiri die wei ato ne so. Prosper sɛ ɔbɛnom aduro awu. Na anom aduro awu anaasa? Wo ma yɛ sɛn? Pakyɛw, bɛyɛ baako bɛtɔ baako saa sɛ fridge mu. Ah, yɛwɔ nkora fridge wɔ hɔ. Prosper, kasa mi ntie o. Wo so wɔ ma yɛ sɛn? Me ba yɛ baako. Ɛna baako san hyɛ fridge mu. Pakyɛw wɔ nyim. Wo yere nyim. Pakyɛw. Na kyɛ sɛ ɛno ne hyɛ fridge, kyɛ sɛ ɔyere yafunu mu yɛ fridge. Ah, asɛm ni. Hello. Hwan a? Wakate no. Momfrɛ Nana Hemaa mma me. Na Prosper se ne mma no baako hyɛ fridge mu. Deɛ ɔhyɛ fridge mu no, wanya bosome sɛn? Ɔno koraa mentumi nyaa sika ma no nkɔ hospital a me ne wo kasa yi. Wanya bosome sɛn? Yɛnkɔ kyɛkeeɛ. Na sika nni hɔ. Wo yere wo yere ammu ne nsa no, ɔka kyerɛ wo sɛ Prosper ma mampaase, ma feeli no bosome sɛn ni? Tam no a ɔkaa sɛ wampaase ne saa tam no a me maame nso wu wɔ North a mekɔyɛɛ ayie no nti. Na woka sɛ sika ni hɔ, sika ni hɔ. Prosper, sika ni hɔ nso wowɔ atenka. Woadi kan awo baako. Sika ni hɔ woakɔbu atopa sɛ me yere nyem, mennya sika mfa no nkɔ hospital. Wontwi kaa? Paatwaa. Nti driver, taxi driver no obi na ɛmɛpɛ sika ɛmfa ma wo mfa ma wo yere nkɔ. Wonni kaprɛ nso wowɔ atenka. Ɛnka saa asɛm no koraa wɔ ha. To to baabi koraa. Elder sɛ. Yɛde 1 billion to tiri. Wo fie no. Wo ni kaprɛ nso wɔ atenka sɛ me yere nyem sika a wode bɛkɔ hospital. Obi a wotwi kaa. Menka saa aborɔfo no koraa wɔ ha. Obi a wotwi kaa. Ɛneɛ boapayɛ anaa yɛyɛ wo. Because woyɛ taxi driver anyɛ hwee wo daily sales deɛ wobɛtumi ayɛ anya wo chop money. Enti mɛnka nkyerɛ me sɛ wonnya sika mfa ayere nkɔ ayaresabea. Hwan na aba? Nana Yemaa makye o. Hello. Nana Yemaa makye. Yamo. Pacho apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adaro. Ɔhemaa yɛfrɛ me maame Frempɔmaa na abranteɛ bi de ne case bi aba ha, ha yɛ Lawson TV. Ɔse ɔyɛ taxi driver na woforo ne car. Na berɛ a mefrɛ no, meka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnnɛ yɛ market day. Ɛnnɛ menni adaagye nti ka wɔn nya aboterɛ. Nti maame, yɛwɔ afidie so amansan retie o, deɛ asɛm na esii wɔ car no mu, deɛ na esiiɛ? Deɛ ɛwɔ mu nie, naano me me naano Friday mekɔɔ Mampɔn kɔyɛɛ me nua yie. Na me metɔn bayerɛ. Eti Saturday no anwummerɛ bɛyɛ nnɔnwɔtwe kɔbɔ nnɔnkron na mebaa sɛ meba abɛtɔn me bayerɛ Kwasiada na. Mewie a masan akɔ. Enti meduru hɔ na taxi si hɔ. Na ɔbaa ne barima na ɛte mu. Ɛna aberanteɛ no siiɛ na me meforoeɛ. Enti meforoeɛ na ɔno bɛtoaa me so. Na brɔda bi nso te front. Enti me deɛ yɛ yɛaba abɛduru Adua na mese mɛsi NPP office anim. Enti mesiiɛ na brɔda baako nso siiɛ na adeɛ asa. Ɛna mesɛ ah bra me kotodwe, yi me nneɛma, me polythene ne me baage no ma me. Ɛna ɔyɛ nti brɔda no se ma ɛnea me nso mekɔ broadcasting. Ɛna ɔno nso foo pragea no bi. Enti pragea wura no sesaa nneɛma na ɔfaa box mmienu bɛkaa ho. Enti me menim sɛ ɛyɛ brɔda no dea. Me nso me duru hɔ no baabi a me me sii yɛ ɛne kwan mu na kwan nwa. Enti me sii fam no na ɔyam sɛ ɛnyɛ me dea. Na deɛ bra ɛnyɛ wo dea. Wɔse daabi o ma ɛna me sɛ ɔne atu mirika. Wo na woyɛ wo na wonim driver nti ne kaa no na ɛkɔ no. Momfa nkɔma driver no na ɔmfa ma ne wura. Ɛna me deɛ mesii me fie. Ɛnti adeɛ kyeeɛ no matɔ me bayerɛ awie kɔ Mampɔn, mekɔtoaa m'ayie no yɛ no so. Ɛna ɔmo frɛ, mebaeɛ na ɔmo se abra driver ni bi aba awura me sɛ box na me so memaa boy no a na ɔte car no mu ne pragya awura no sɛ wɔmfa mmerɛ no. Ɛnti nea ɔmo nyɛ announcement ɛne ɛkɔ information yɛkɔyɛ announcement. Yɛkɔyɛ yɛayɛ announcement no saa bɛduru saa berɛ yi yɛnte nka. Ɛnna yɛkɔɔ polisi polisi divisional commander no hɔ. Ɛnna commander no bisaa no sɛ, na wo na ate kaa front no wada anaa? Because me koraa me ne driver no yɛ allegation kakra sɛ driver no sɛ ɔbɛgye me 35. Ɛnna me sɛ adwira no ma ɔyɛ 250. Adɛn nti na ɔbɛgye me 35? Ɛnna driver no san baa kaa no ho sɛ, na mo mpo kaa manka sɛ mɛgye mo 350. Ne nyinaa na wo nneɛma wura no te front adɛn na wo nneɛma wɔ mu na wo mpie me Enti me me deɛ me deɛ menim fa nneɛma no ho no no me ma pragea wura no ne boy no a na ɔte mu no sɛ kaa no na ɛkɔ no momfa nkɔma kaa wura no me deɛ deɛ menim fa ho no no. Nana Yemaa, yɛse nneɛma yi yera yei, adeɛ kyeeɛ ɛna ɔmo kɔyɛ announcement ɛwɔ information center sɛ wo a nneɛma no wɔ wo hɔ sɛ woamfa amma a, Nana Ayima nya aboterɛ kakra, nya aboterɛ na tie me mpakyɛw ne die mu ara, yɛse sɛ woamfa nneɛma no amma a ɛna ɔmo bɔɔ bosom din sɛ ɔmo de bɛbɔ dua, ɛno n'akyi ɛna ɔbɛyii akyire kyerɛɛ wɔn sɛ nneɛma no wɔ hɔ na ɛbɛdiiɛ. Wɔn nso wɔn dii kan kaa sɛ wɔn bɛbɔ dua ansa na wobɛka akyerɛ wɔn sɛ nneɛma no wɔ hɔ na ɛba bɛdiiɛ. Me, me, me se, me na me se, me na me me dii kan kɔyɛ announcement sɛ aboa bɔe, me me hɔ ase wɔbɛbɔ dua, na wɔnkɔ bɔe. Wo boa, Na deɛ wɔnkɔ wo bɔe. boa, wo kasa deɛ wo boa, me na meyɛ announcement no sɛ, ɛne information center ni no kaa sɛ, driver ni n'ani abere paa, wa, wo a wo ne nneɛma mu bi no, Woammɛyi wo ho andi a, yɛde tɛkyima bɔkyere wɔn nsuo bɛbɔ dua. Yɛbɛhye n'abusuafoɔ ase nyinaa. Ana wopue baeɛ? Ɛyɛ driver-ni no. Wopue baeɛ, wobaa information center no hɔ nyinaa, wobaa hɔ, ɛhɔ na wobaeɛ. Ɛnyɛ sɛ wokɔyɛɛ announcement, na wo so, yɛka wie ansa na wokaa sɛ woreba abɛyɛ. Saa na woka. Hwɛ, ɛnkyerɛ w'ano asɛm mmienu ne mmiɛnsa o, driver. Ɛnkyerɛ w'ano asɛm mmienu ne Mese, mmiɛnsa. me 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 nan so wie ansa na wopue baa sɛ ka wo ba abɛyɛ. Wodi ka bɛwerɛ me ansa. Ɛna me me kɔ information hɔ na ɔmo sɛ ɔno n'ayɛ maa deɛ. Wɔn deɛ me me ni problem na me me kɔ yɛ maa woɔ. Me me pue baeɛ. Ɛnkyerɛ w'ano Wampue mmienu ba, ne wampue ba information center no. Sunday no wampue mba. Ɛnyɛ hɔ no mehuu wo. Menim wo fie. Mese menim wo fie. Me menim wo fie. Wo pue ba information center no hɔ. Deɛ onim wo fie na yɛ phone so wura no ne ɔmo a mowɔ hɔ no. Menim wo fie. Na wonim me fie a sɛ me so menyɛ yerafoɔ na dɛ berɛ dwom a mewɔ hɔ. Wo ba mede wo bɛkɔ me fie, nneɛma wura so nim me fie. Na adɛn na woamfa nneɛma no ambrɛ me na memfa mma ne wura no a wose wode ama pragawura no sɛ ɔmfa mbrɛ no? Pragawura no nso mfa Na nneɛma me biara me na mbrɛɛ meyi me. nneɛma no anaasɛ wo na ayi maa pragawura? Wo driver ni asɛ driver ni a wakyagye obi nneɛma de agu car mu. Me menkyagye obiara nneɛma wɔ hɔ o, menkyagye obiara nneɛma. Ansa na me, ɛnyɛ me na meyii nneɛma, wo ne pragawura no na eyii nneɛma no. Na masɔ me car no boot no mu. Wo nso na wofaa, wo wo na wofaa dropping no, wo na wofaa pragea dropping no. Nana Yima afiri ahoma no so. Producer monsan mfrɛ no mfa no nto so mma me because deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ nneɛma no a wo ankasa sɛ driver no koraa na ɛyi sii pragea no mu maa wo a ɛnyɛ wo nneɛma enti wokɔeɛ no a wohuiɛ no nka at least wodeɛ fa si hɔ sɛ wo sɛ adeɛ asa a as ɔhemaa as you are Na wɔ sɛ nka adeɛ kyeeɛ wo ara ankasa wokɔhwehwɛ driver yi, oh ebia papa driver ɛnora nneɛma a woyi maa me no wei nyɛ me dea o nti mede aba. Pragya rider no a wonnim no baabiara no, wo se mede nneɛma ama Pragya rider sɛ wɔmfa mmra. Na police station so case ba bɛduru yi a, driver yi deɛ sɛ ɔnyɛɛ bɔne biara. Wo se yɛde 1 billion ato wo tiri so na ɔno ɔnam hɔ 1 billion nka ne tebea mu nie. Enti Nana, Nana Ahemaa, hello? Nana Ahemaa. Maame. Mepakyɛ Pragya rider no wonim no? Mese na yɛ anadwo bɛyɛ 10 o, ɛna asɛm no siiɛ, ɛna kaa yi so na ɛsei, ɛna mese ɔbra montu mmirika mfa nkɔ. Enti wo driver no na ɛsɛ sɛ wohwehwɛ pragea wura, anaasɛ ɛda sɛ wobɛkɔ Ante, bia, ante, anaasɛ deɛ mede, aha. ante, wokan sɛ wokan sɛ pragea wɔyi wo wieɛ na ɔbɔ wo bɛdin sɛ aberanteɛ maame ni bɛto wonim no. Ɛhe, me mahunu adeɛ asa, me nso mabrɛ. Town nyɛ ten bɔɔl o. Me tu firi Mampɔn 7, 6 to 7. Nyɛ 10 bɔɔl yɛ. Me se 10 bɔɔl yɛ 10 a woka 10 bɔɔl yɛ. Mímí firi fie kwa na yɛ 7. Mímí firi fie. Aka sɛ mi bɛ 10 abɔ aka mɛ lori akɔ Adwira. Anaa 7 bɔ mo Mampɔn station aka mɛ lori akɔ Adwira. Kanokura ma nipa mmoa o. Why? Ɛmfa w'asɛm mmɛkyekyere me. Ka nokorɛ ma nnipa mmoa wo. Ahaa. Nti Nana Ayemaa, mmoa bɛn na wobɛtumi aboa no? Yɛtie o. Yei deɛ mmoa a yɛde boa no sɛ yɛayɛ announcement no, nneɛma wura yɛgu so reyɛ announcement adwira ha sɛ nipa korɔ no a boy no ne pragea wura no wɔn pɛ wɔn nkwa a wɔn mfa mmra, wɔn pɛ wɔn wu a wɔn nsa bɛka. Ɔno boy no ɔyɛ sremuni. Me mentɔn phones, metɔn bayerɛ. Ɛna ɔbaa aberewa me mentumi Ante, ntu kwan bɛka wei mɛ sika mu. ante. Ante mesrɛ wo, nneɛma wura wɔnyɛ announcement bio. Asɛm ne baayɛ me nkoa na mayɛ announcement. Bisa se nneɛma wura no, wɔma ne fie wura na di n'akyi. Ana me ne ne kɔ aba ɔno amu de wakɔda fie. Ansa na ɔno bɛpie no ebi aseɛ de na bɛfrɛ no sɛ wɔmbra. Ɔbaa no a bɛsen kɔwura no office hɔ. Me ne ne nyinaa na ɛkɔɔ divisional commander, wɔnkɔda afie, wɔnkɔda afie. Wopɛ nyansakasa bi aka nyɛ pɛ Kankyɛ ne nyansakasa ba bi ka kora yɛse wɔnkɔda wo ba afie. kora Owura tɔn no ne phones. nneɛma ayera deɛ ɛdɛ na wɔkɔda fie. Yɛse wo ba kora tɔn phones. Nti sɛ nneɛma no wɔ mo hɔ a mesrɛ momfa nneɛma no mbra na yɛmfa ma no wura no. Me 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 ba hɔ na na me so adaka. Me so bag me kita bag ne polythene bag. Ɛdeɛ nso sɛ oyi adaka di me m'akyi. Boy baako nso asa asi afɔ pragea no bi. Mesi dɛn na yɛyi me firi hɔ yɛyi me firi police station hɔ no ɛhɔ a na obi ka kyerɛ me sɛ mo wo ne wo ba no saa na mo teɛ mo nyinaa ɛyɛ sɛ mo ko wɔne mo ko wɔ ahemfie hɔ nyinaa. Wɔn so ayɛ dɛn? Mesi dɛn na ɔmo ɔmo yi me firi a ɔmo beeli me na me pie no yɛsɛ wo ne wo ba no saa na mo suban teɛ. Saa. Nti fa me nneɛma brɛ me. Wo na wo so wode nneɛma ama Praga wura no so ɔmfa mbrɛ me. Nsa nkaa nneɛma no. Nti fa brɛ me na mfa mma me wura no. Nti maame, Nana Ahemaa deɛ ɛyɛ ano akate phone no, woyɛ ɔhemaa. Enti me me deɛ, me me problem ne sɛ abranteɛ ɔni case o. Nnipa a wɔwɔ case ɛyɛ ɔbaa ahemaa, wo ne Pragea rider no. Enti sɛ Pragea rider no wonim no a, ma yɛnhwehwɛ no. Wo se Pragea rider yi ɛbɔ wo ba din. Kuro yi nyɛ kuro kɛseɛ bi a ɛboro so a moyɛ announcement wɔ information center a Pragea rider yi wɔnteɛ. Nneɛma no yeraa da bɛn? Pakyɛ ɛyerɛ Saturday. Kasa kɛse na Nana Ahemaa baeɛ no akasa. Ɛyerɛ Saturday no. Saturday twaa mu yɛɛ. Pakyɛ last week Saturday no. Na ɛsɛ naawɔtwe ne Memenda ɛtwaa mu yi. Pakyɛ. Ɛna moayɛ announcement from that time naa bɛpem nnɛ. Ɛbɛsi nnɛ. Enti Pragea rider no Lawson ɛduru akyiri. Mepaakyɛw sɛ wote yɛn nka a, aberanteɛ yi ne ho akyere no. But me mennim deɛ nti a wo mmom ne yɛbɛkye wo. Nana Hemaa, ɛna ɛwɔ sɛ nka yɛkye no na wɔkyerɛ Pragea rider no a ɔde nneɛma maa no. Because wo ara wodi adanseɛ sɛ nneɛma no bɛdii wo hɔ. Enti deɛ nti na driver na mokye no? Ɛno na me medwen ho a mente aseɛ. Deɛ nti na driver na mobɛkye no? Nana Hemaa, ɛna ɛsɛ mokye no. Mokye Nana Hemaa a, na nka mo ankasa CID kwan a mofa so yɛ investigation ne ho nneɛma no, ɔbɛtumi akyerɛ Pragea rider no. Anaa Ghana ɛnɛ obi boro mmara so? Obi ammoro mmara so o. Enti Nana Hemaa no, police monkye no. Monkye Nana Ahemaa wɔ kuro no so sɛ Adwira. Paatwae. Enti Adwira police monkye Nana Ahemaa wanya agye atom sɛ ɛyɛ wɔno ɛna nneɛma no bɛdii ne hɔ no deɛ na sɛ wɔwɔ connection to it enti monkye Nana Ahemaa mobɛhu nneɛma no. Nti deɛn nti na mobɛka sɛ wɔyɛ ɔhemaa, yɛnka n'asɛm? Ɛno deɛ mempɛ sɛ mɛgye adi sɛ polisi kaa saa asɛm no koraa. Mempɛ sɛ mɛgye adi. Producer mpakyɛ audios no a abranteɛ Prosper de ama mo no, momfa audios no ngu so na yɛmmɔ na yɛntie nsɛm a ɛwɔ audio no mu. Wei deɛ ɛyɛ simple koraa, Nana Hemaa, Maa Lydia meboa. Ɛkyerɛ sɛ Wahema no na ɛsɛ polisi kye no. Dabi o maame e na woretu kwan a wowɔ wo nneɛma a woakyekyere. Woanka ankyerɛ driver ade akɔ akɔsi enti box no bɛkeka ne nneɛma no wanhunu. So ahunu? Wanhunu anaa? Ɛno nti boapayɔ bi wom. So ɔte aseɛ? Ɛne ɛse ne ba no nso so tɔn fos nti sɛ bia wɔhunu yɛ no na wakɔka de akɔkam ne ba ho sɛ bia ni o. Ɛno na me me dwen ho a. Yɛnhunu deɛ ɛkɔ soɔ. Mente aseɛ, So ahunu? mente aseɛ. Ɔɔ Enti bayerɛ, woyɛ Adwira police, Ghana police service, mennim deɛ motumi yɛ. Monkɔ kye Nana Hemaa. Yɛse ɔyɛ Adwira bayerɛ Hemaa. Mosɔ ne mu a, ɔbɛboa with investigation. Na yɛhu baabi a nneɛma no wɔ. Aberanteɛ no a ne nneɛma ayera no nso, momfrɛ no nto so ma me na nneɛma no, wɔnkyerɛkyerɛ nneɛma a ɛwɔ box no mu a ɛtumi amount to 100,000 Ghana cedis, 1 billion, 1 billion. Boys na boys Ah. wɔde ne nneɛma kɔsii mu no ne ho ɔnwanwa o. Menye nneɛma bi nni o ma. Memmisa no question sɛ wɔde nneɛma no resi mu no, ɔbɔɔ driver yi amaneɛ? Amaneɛ anaa? Yes. So ɔno. Mebisa no sɛ ɔbɔɔ driver amaneɛ? Momfa nto so ma me na me ne aberanteɛ no nkasa. Faith Homeopathic Clinic, abusua, ɛyɛ nnuro nketewa, wo wura mu wɔ Kumase, Ahenema Kɔkɔben a wapɔ so wapɔ so a ɛyɛ wo ya, ɛne nneɛma bi a ɛteetee wo, arthritis, back pain, neck pain, sciatica, ɔto ase ntini a ɛtwetwe wo nyinaa no, ɛyɛ Faith. Wɔn na ɛbɛboa ama aseɛ nyinaa atu de afiri hɔ. Yɛgu so a yɛretwɛn audio no. Enti mpakyɛ w'ani nso na ɛha wo a, wokɔ a, Faith Homeopathic Clinic de wo bɛhyɛ afidie mu na yɛahwɛ wo yadeɛ. Yɛwie a, yɛapa ano aduro de ama. Yɛtwe wo ankasa wo mogya na ɛtwa w'aduro de ma wo. Ɛyɛ holistic care na Faith Homeopathic Clinic wɔde ma wo. Ahenema Kɔkɔben 18 mu frɛ no 0244 583 859. Alright, ma mentie sound no kakraa bi na yɛntoa so. Sɛ wonkɔdu station sɛ daabi ɔkɔdu. Maame no wɔ nneɛma no wɔ no hɔ deɛ yɛbɛhu sɛ ɔwɔ pragye fo ahu sɛ pragye fo no ɔmo nyɛ Apu. ɔmo nyɛ ana young young boys no Ti dɛ na nyinaa ɔmo yɛ phone. fon so nko a ɔno Box box mmienu. sɛ ne business na ɔyɛ every week biara ɔba every week biara ɔba bɛdi dwa Phone phone nko a adaka mmienu Ɛyɛ kɛseɛ force o kɛseɛ phone mobile Phone mobile phone. Ɛyɛ force Mobile phone mobile phone touch touch nko adaka mmienu. Maame sɛ kɔ nti. Ah, me maame ne me ntena aseɛ. Nka wo de fa sɛ woyɛ no fa gu hɔ. Ɛyɛ dɛ wɔn bɛba bɛhwehwɛ wo. Yes. Fa gu hɔ. Adeɛ kye koraa woakɔ okada na abra wo sɛ nnura mɛfa kaa bi wɔ mampɔn. Tamina firi mampɔn ne baeɛ koraa na boy bi kita mo bɔn no koraa na ɔyɛ fast ɔho sɛ maame no gyina abɔnten akyɛ because ne driver no ɔmo nyɛ akasakasa sɛ sɛ mo na ɔfrɛ no ɛɛ na ɔfrɛ no sɛ ɛɛ ɛnti na boy no so si sɛ ɔno sɛ ɔbɛsi a Because of maame no. mɛ ɛɛ me nim no ɛna baako no bisa no sɛ ade sɛ wo nkɔdo station sɛ dɛbi ɔkɔdo station ɛɛ ɔfa drop ɛne aha ne nyinaa ɛn ɛɛ the same amount nti ɔbɛfa ɛnti ɛm sɛ saa boy no so ɔsan fo praeɛ ɛnti maame no so kae maame kae sɛ Wɔka sɛ praeɛ no wɔnsa nneɛma no wɔnsa wɔmfa nneɛma no kɔ station ɛna boy no sɛ daabi. Ɔsi akɔm de. Paa nti ma menkɔ m'anim. Aberanteɛ no aba a momfa no nto so ma me. Nana ɔda hefa? Alright. Hello, good morning. Phone wura no ɛte sɛn? Nanu wo phones na ɛyera wɔ kaa mu no na ɛyɛ nneɛma dodoɔ sɛn? Pacho na ayi no nneɛma no deɛ mɛtumi aka sisi a na nneɛma akɔ sɛ box me no ba quantity no agye sɛ because baako no invoice no n'ano me me nda na me firi kwan so nti ɔno me eh, quantity no ɔwɔ ayi ɔwɔ ɔfa yi akɔgye ka so ɔwɔ invoice no so ɛna baako no so eh, baabi a me store no me yi firi store mu na me de yɛ packing ba last na yɛkɔ police station police no CID no bisa me Ɛna meka dodododo na mekaeɛ na mekyerɛkyerɛw maa no but ɔno nso sɛ ɛnni ne tirim na Na metua fon ka. wura wo nneɛma no wokeka ne nyinaa bɔ mu a, sika a saa da no a nneɛma no yeraeɛ no wode kɔɔ dwam na sika no yɛ sɛn? Ɛɛ yɛ calculation yi deɛ sika no ɛbɛyɛ te sɛ ɛɛ mɛba gyina so a Ahmed Ahmed yi hankuri last da muka duba quantity nan eh, amount nan duba mini. Pacho gyina so ai. Mate me gyina so mewɔ adagye ma wo paa. Wode sorry wai na yesu wahu se na ne yɛ market deɛ wɔ market nti na akɔyɛ hɛn. Lawson FM, 90. Enti wo ankasa no sika a wode kɔɔ dwom kɔtɔɔ nneɛma no wonkae gye sɛ Ahmed na ɛbɛka akyerɛ wo? No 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 sika no na mede kɔ dwom ɛyɛ sɛ adeɛ no. Akɔyɛ sɛ me mewɔ shop. Data na meyi firi shop mu ɛna mekɔ dwom na na mekɔ. Mate nti check sika a that day wode kɔɔ market na menhwɛ adeɛ. Ɛɛ sika na that day mede bɛ mede kɔ market ɛɛ ɛɛ receipt no invoice Saturday deɛ no 16,000 16,883 one Ghana no ɛɛ no wei wɔ nana sika bi wa suna so receipt da ɛɛ that very day Saturday receipt suke nema bayan na wurin kana 16,883 yes. Sɛn? Pacho ɔno n'ano deɛ no ɛyɛ 16,883. 16,000 na ɛsɛ 160 million. 160 million. Enti ɛbaa ne sɛn na ɛkɔ pie police station yɛte 1 billion ho asɛm yi? Ee na yɛ katum ɛnyɛ sɛ asɛm na woka wo de tie o 1 billion asa sɛ adeɛ no akɔyɛ sɛ nneɛma no mmienu dada ne fufuo ɛnti na yɛ kɔnya bɔ ne nyinaa. Maame nti na mesɛ ma membɔ ne nyina prɛko na wosɛ membɔ n'ano deɛ. Akɔyɛ sɛ nneɛma no yɛ mmienu, box mmienu. Wate ase? Box no baako no yɛ touch nko ara na ɛwɔ mu. Wate ase? Enti mepakyɛ o, eh, phone wura, worepa akyerɛ sɛ nneɛma no, box mmienu no woka bɔ mu a ɛbɛtumi aduru one billion? Yɛbɛtumi aduru one billion. Ɛna yɛka na wosɛ nti n'ano deɛ na mede kɔ job. Wode kakra bi fa fa bɔ mu. Di, eh. Na wode nneɛma no resi car no boot no, woka kyerɛɛ driver yi? Eh? Wode nneɛma no resi car no mu no woka kyerɛɛ driver yi? Yes, me driver no bisa ba meka kyerɛ driver no, wɔn sɛ mebedu station na ɔbea nni ɛyi car mu, ɔbea nti car mu, ɛna driver nkoa ɛna ɔtena bonnet no so, ɛna mebeduru hɔ nom ɛna board no sɛ ɛnfa board bia ɛso car no so, ɛna car bi ludu ɛnim, wɔn sɛ station no ɛdɔɔso, ɛnti mebeduru hɔ na bisa me sɛ mekɔ he, ɛna me sɛ mekɔ adwa. Pakyɛw ɛna wanka ankyerɛ me o, dabi eh? woka kyerɛɛ me. Kaa no koraa yɛɛ ma, nyɛ wo ara na wobɛkaa sɛ kaa no ayɛ ma nti membra. Mebɛduru na na moboro so, ɛna mo moyɛɛ heihei no moyii baako firii mu ne mede mo kɔeɛ. Daabi, ɔsɛ meyi m'ano. So woanka ankyerɛ me? Woka kyerɛ me a, ka wo nɛɛma no, ka mɛkyaagye wo. Me me magye wo nɛɛma sika, ɛbɛsi nnɛ wo kaa sika koraa no wotwia maa me. Ka sika wo gye me adeɛ no bae wabisa me ka sika wo nyɛ papa yɛ bae. Me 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 nyɛ papa wo de nneɛma bɛsi me car mu no a wanka ankyerɛ me no wo me nya papa. Driver driver ne gye eh wo de wo di agorɔ agorɔ bɛ di wo me ka nyɛ kpɔ di Hwɛ sɛ menim sɛ wo nyɛ ma sɛ wo di agorɔ sɛ wo de nneɛma bɛsii car mu ka me wu ya ka mɛ charge wo because phones ne power band no a wo ka no ɛmu ɔdu ka mɛ charge wo. Ɛɛ, wo deɛ yɛn gu so sɛ wo sɛsi a wo deny sɛ. Kaa no yɛɛ ma no, kaa no yɛɛ ma no a, mo kaa sɛ mo yɛ five no a, me kaa sɛ ɛndɛ, nyɛ mo ara na mo kyini pɛɛ me a, mo yɛ hehe no, me sɛ ɛndɛ mo bɛyɛ a mo ntwɛn ne mo dɔɔso a, na adwira sayɔɔ no de mo kɔ, ano wo a wo bɛ ɛbɛ frɛ me sɛ me dɛ me mbra no, mo ayi baako afiri mu. Oh, wei ne nyinaa wo de teɛ, wɔn bisa me asɛm, ebia wo kɔ ka wo deɛ no, ma me nso menka, ɛnyɛ wo na wo bisa me, ɛmi, Daabi, ɛna ɛsɛ me meyi deɛ wɔn m'ano. me ne wo yɛ ntam, me de teɛ, Ma deɛ wɔn me yɛntie ne no, wo yɛ ma ntam, yɛntie wo no. nim, me nso me nim, wate ase, me me ne wo nyɛ gidigidi bia o, Fon wate wura, ase, yes madam, na wo de teɛ, case no mode wo kɔɔ bisa, police station no, ɛbaa ne eh, sɛn na akyire yi driver eh. yi ɛna mosan bɛkyee no, deɛ ntia? Ɛhɛn, adeɛ nti yɛkɔ police station, wate deɛ meka? Ɛna ɔkɔka kyerɛ police foɔ sɛ me mede nneɛma no baeɛ, manka hwee kyerɛ no, menkyerɛ no sɛ nneɛma no nti me ara na mede nneɛma kɔgu ɛɛ car ɛyi boot mu. Ɛna mese ah what, me mebaeɛ na wotena bonnet no so na wobisa me sɛ mekɔ he na mese mekɔ Adwira, teɛ o. Ɛna afei so na wosɛ membla na wokɔbea boot na woagye me baako box nneɛma no. Afei no ɔno koraa ɔtena hɔ ɛna car no ayɛ ma. Ɛna ɛsɛ nti ɔmbra na yɛnkɔ. Ɛna wayɛ n'adwene sɛ ɔsɛ ɔno wɔnkɔ wɔntumi nfa ɛɛ overload ɔsrɔ police fo ɛna so ɛɛ normal ɛyi charge no ɔngye agye sɛ yɛde kakra bɛto so ɛna mebisa sɛ yɛmfa ahe to so yɛmfa 5 5 cedis ɔsɛ dabi ɔbɛgye 35 10 10 cedis ansa na yɛsɛ nti yɛnkɔ wate ase ɛnti yɛkɔɛ na ɔkɔka kyerɛ police fo sɛ mede nneɛma no bae ɔno ɔn menkyerɛ no menim sɛ Mede nneɛma biara di gu boot mu. Ɛna mebisa no sɛ, ah, polisfoɔ mu kasa na yɛsa frɛ no, ɛna mebisa no sɛ ɛyɛ nokorɛ? Ɔno ara na ɛkɔ bia boot no, ɛhɔ na wɔn kyerɛ no sɛ. Papa driver, wonim biribi? Asɛm yi, wo ankasa wonim pefee sɛ Nana Hemaa no agye ato mu sɛ wɔno ne pragea a wɔfaeɛ ɛna nneɛma no ɛkɔdii mu. Wotee saa asɛm no? Wotee? Metie, Enti adɛn na ɔhemaa no agye atom sɛ ɔno na afa nneɛma no? de akɔ a wasan de ama Pragea rider sɛ wɔmfa mmra. Na driver yi na mode mo ani asi no so akye no akɔ Yes, akɔto mu, maame adɛn ntia? nkasa mi jo, nana no so bae, wo de tie, nana so ɔmo ngyae nana o. Nana no bae, ɛna nana sɛ, ɔse ɔno bae, ɔse nana na eyi nneɛma, ɔse ɔno na efrɛ Pragea wura, ɛna ɔkada no bi, ɔne ɔyi nneɛma firi car mu. Ɛna nana no so bae, ɔse ɔboa, ɔno mu ɔna eyi nneɛma no, ɔno ɔno ɔpagya ne bag no. That means ɔnkaa nokorɛ. Me deɛ no ɔno na gye Woahu sɛ taxi driver deɛ wode wo nneɛma rebɛsi mu no, ɔno no ɔnim, enti Nana Hemaa no ɛna nka aberanteɛ yi yi nneɛma ama no na ɔnkyerɛ no sɛ box wei deɛ ɛnyɛ me dea o, nti san fa si car no mu. Look eh madam tie o, ne nyinaa sɛ obiara nim anokorɛ wate ase, Yes. but driver no ɔno nanu asɛm wo sɛ seisei sɛ na ɔyɛ ɔsa na nanu no sɛ eh adwu as asɛm no wɔ police station eh first no me mmɔ na mede kɔ police Enti station na fon wura me wonim saa ka wei yɛ ma mo mɛkyekyere ɛnto driver no so mo nyinaa mo afom in the first place wo foro car na wode nneɛma kɔsii toɔ no driver no chargee wo gyee nneɛma no sika? Eh wa charge because and eh sika kora Ɔchargee wo sɛn? Wa charge me because yɛduru wɔn sɛ teɛ wɔ me bae wɔn bisa me sɛ car no ɛnti wɔde ohu nneɛma no ɛna Ɔchargee wo sɛn? Ma menka sɛ bi mɔmpɔ Obia nni ho na yɛdi kan no yɛdu mɔmpɔ agye sɛ yɛdu adwo Phone ansa na wura ɔde me sika se driver no chargee wo sɛn? Wɔnti wɔnti me lorry fare koraa ntumi ngye because yɛnya nduru ansa na adeɛ no si yɛ but me yɛ sure sɛ ne ba no Papa dra eh phone wura tie deɛ me bisa wo no because sɛ wo bɛ foro car na wode nneɛma ɛfra yɛn nyinaa yɛ foro passenger car yɛdi kan charge wo sɛ nneɛma sei na mɛgye wo Na wasrɛ ntesoɔ. Meba, wo so ɔcharge wo, ɛna mebisa wo sɛ ɔcharge wo sɛn? Agye sɛ nka mokɔduu destination ansa na wacharge wo nneɛma adeɛ sika mu. Deɛ Kwaku Ananse story no no. Yɛkɔduru, yɛduru eh, Asigyasa anaa Adwo so, wodi nneɛma pɛ ba pɛ, wɔbɛka sɛ wɔbɛte ase. Ba eh, da bia, Mampɔnso a Adwira, obia nti, obia charge Fon wura, me berɛ no kɔ, enti ma yɛmfa wo nsi. Yɛwie a, yɛn nyinaa yɛbɛdi akyire na yɛakye Nana Hemaa. Yɛnya Nana Hemaa a, na Nana Hemaa akɔkyerɛ yɛ Pragea rider no a ɔde nneɛma no somaa no no, na yɛatoa so afiri hɔ. Wai? Alright, nti yɛda ase sɛ yɛfrɛɛ wo nso wofaeɛ. Nti ɛsɛ deɛ Nana Hemaa na ɛsɛ yɛsɔ ne mu na ɔkyerɛɛ Pragea rider korɔ no a ɔde nneɛma maa no. Nti Prosper, ka w'akoma to yam, wai? Aduro no yɛ maa nnom, wai? Nesta wonni kaprɛ nso emu atɔ pa. Deɛ mɛka akyerɛ wo ara no no. Anidaso wɔ hɔ ma obiara, mpakyɛ w'ani na ɛreteetee wo a, ɛyɛ Anidaso wɔ hɔ Herbal Clinic, Doctor Elder Owusu, ɔno na ɛboa wo, glaucoma, cataract ne deɛ ɛkeka ka ho, low vision, sɛ wo. Nyinaa ɔyɛ ne ho mmɔbɔ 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 mmɔbɔ. Driver ni a ɔwɔ lances kura car a wode yɛ adwuma deɛ woyɛ wo ho saa ɛnyɛ. Na ne haw paa ne sɛ ɔno deɛ ɔsu sɛ adeɛ no yeraeɛ no nka ɛsɛ sɛ apolisifoɔ kye no na yɛde no hyɛ mu na yɛrebeli no na wɔde ayi too so sɛ sɛ ɛba sɛ wɔdwane a one billion no wɔntee bi da. Mhm. Na wohwɛ asɛm no a deɛ n'adeɛ ayera no ɛna repɔtoo driver ni maa polisifoɔ. Ɛna polisifoɔ nso wɔn nso wɔn adwuma ne sɛ obi ba bɛka n'asɛm sɛ me biribi ayera te sɛ nea owura no kɔkaeɛ no a, wɔn adwuma ne sɛ wɔbɛkye na wɔyɛ nhwehwɛmu. Ɛkwan a wɔfaa so wiee adeɛ no anaasɛ adeɛ no faa so yeraeɛ no. Nti apolisifoɔ no deɛ, wɔyɛ wɔn adwuma. Menkyea Adwira apolisifoɔ. Na ha yi no, Manfred Pama, deɛ ɛwɔ mu ni, maame no a adeɛ no kɔdii ne hɔ, ɔyɛ ɔhemaa no, a ɔno no ɔfaa pra, pragyea no a ɛfaa nneɛma no kɔeɛ a ɔno se ɔde ama pragyea eh, rider no sɛ ɔmfa nkɔ station hɔ nkɔma driver no. Ɛwɔ sɛ nka driver no te asɛm no, ɔno no kɔ police station hɔ kɔ report ɔhemaa no de ma apolisifoɔ. Na apolisifoɔ mmom kɔkye eh, Nana Hemaa yi na wɔn nso boa yɛ nhwehwɛmu ma yɛhu sɛ ampaniampa adeɛ na ɛbɛdii ne hɔ no, ɔde maa saa eh, Pragya rider no maa no de baa station hɔ anaasɛ wamfa ama no. Ɛha yi na asɛm no nyinaa firi. Ɛna polisini nso deɛ ɔte ɔte hɔ na sɛ wode w'asɛm ba a, wo a wode asɛm no baeɛ no ɛna wɔsɔ w'asɛm aka bi ama wo. Enti yɛn nua ɛɛ driverni a ɔde asɛm yi baeɛ yi no, ne mfomsoɔ no no, adeɛ no, nipa na adeɛ no akɔdi ne hɔ no, ɔnnie deɛ apolisifoɔ mommoa me na yɛnyɛ nhwehwɛmu. Ɛnka ɛnkɔba sɛ nipa na n'adeɛ no no bɛme yɛakyew. Seesei nipa no amee akye wɔn seesei wo hɔ na ɔhwehwɛ n'adeɛ afiri because wo na ɔde car no ɔbɛforo wo car ɛna ɔde n'adeɛ asim na n'adeɛ ayera ɛhɔ na adeɛ no nyinaa gyina na yɛka nokorɛ a Nana Hemaa anyɛ adeɛ deɛ ama no anyɛ adeɛ ne sɛ nipa na wode adeɛ no rema no akɔ no sɛnea wobɔ yɛ amaneɛ na kyerɛ sɛ wohwɛ n'anim no o ɛna ɔde adeɛ no kɔeɛ no nso a yɛnhu baabi a ɔde adeɛ no kɔ nti yɛhwehwɛ adeɛ no a hwan ne yɛmusa no. Woforo kaa na adeɛ no nyɛ wo dea. Mfomsoɔ nti, abɛdi wo nneɛma mu abɛka wo nneɛma ho. Wohu sɛ ɛnyɛ wo dea no, nka ma adeɛ no nkɔsi hɔ na nka woakɔ station hɔ kɔpɛ driver no sɛ, Adeɛ no afom aba me hɔ na ɛnie. Wo so wo deɛ wode ama no sɛ wɔmfa nkɔ na ɔkɔɔyɛ adeɛ no ankɔduru nti ɛsɛ hwan hɔ na yɛnyɛ adeɛ no firi? Nana Ahemaa, Wadaworoma, hwan hɔ na yɛnyɛ adeɛ no firi? Yɛhwehwɛ nneɛma no a, wo hɔ na yɛbɛgye afiri ɛfiri sɛ wo na wayɛ saa mfomsoɔ no. Na ma menka biribi kakra nkyerɛ yɛn nuanom adriverfoɔ no ne wɔn a wɔtu kwan no. Hwɛ, aberanteɛ yi a ne nneɛma ayire, ɔno nso wayɛ mfomsoɔ paa o. Wote kaa mu na wonim sɛ wode adeɛ a ɛsom bo saa foro kaa, na wonya nnuru baabi a woyi no na obi yi ne nneɛma a, mo ani nkɔ ho. Ɛɛ, mo ani nkɔ ho. Nneɛma yɛ nneɛma papa a ne bo ɔden, sika a emu odu na ade atɔ. Ɛwɔ kaa no mu na adɛn na wada anaa? Ɛyɛ wɔ nnipa binom hɔ nso a wɔtena kaa mu a na wɔretɔ nko. Enti ebia na wada, wɔresi ayi nneɛma no koraa, wannwene ho anhu sɛ ɔno nso ɔwɔ nneɛma wɔ kaa no mu. Enti Maa Mfirimpɔmaa, deɛ yɛreka akɔwie nyinaa ne sɛ Nana Hemaa mmoa yɛn na baabi a nneɛma no, nea ɔde somaa no no, baabi a nneɛma no akɔdi no, Yɛn nsa nka ma driver nya n'asomdwoeɛ. Na sɛdeɛ wɔka yi, wɔse ten billion no koraa ɛfiri sɛ yɛwo no wɔhunu bi da. One billion. Eh, sorry, one billion yi, wɔhunu bi da. Na obi a ne yere nyem a ɔntumi mfa no nkɔ hospital deɛ.